Aha, attention TV, SMO Quaba, Eddie, Ebaso, and then Mensa Aka, Pastor Paul, Afful, Meneno, Ebetrin Combo, and Chaye, Anna, Pambo, Eddie, Cindy Bakumu, Ebetuja, and the far Sabbath, one access on Heda. Na, and then you Pastor Paul, Afful say, come up when you say, Pambo, to Bible to Bible no, the same. Nka honeda eni kwanse yesoja eni kwanse nka ye twade mpo eni kwanse nka ye pray fie eni send pray ni bisa Pastor Paul Afful ono so akwaye sofri den ana Bible na eka edi fa honeda ho ebia na opambo oni bia na adwuna na wotu eye no kre ana ne ya adwunse akeka sa honeda pantia akane bia no anse odo so we ready na kopon onye hwe ofie Mamenka was second University Foundation and I see as name Jimmy ever so more our attention TV. So the number is 054-8302985. Mamenka was attention TV. Your Facebook and YouTube as attention TV. Subscribe our YouTube, follow our Facebook, like, comment, and also share. Yanko, nearly Pastor Paul Afful and Shopper. Papa Mawakwa. Na mami. Apule. Erade adum ne mpa ba bibia eboko. Erade adum. Se ofibi ku na ba na. Mfika so otamis. Afashe bi ko so. Oh, yeah, what the afashe bi anko so. Ba e kase bi ko woni. Mi sheda anko ho nti minim ne akọ so. Won ti afashe. Atomente yenso. Yes of me. Zame mpie. Ni opie no bete obati bibi na mpie nti. Because me kai say Saturday we do kaswa. And the Friday we do kasana itu twhwe bi koso. Se obi mo ani age ti obe ne den. Okay. Ye kase homeda. Opambo abachire na adwen e dia fa. Na wakoye so funze se no pambo no e kamya koye se ni preach na koye comedy. Nti ebia ebimo kasa fa ho se ebia nya sanete na ye hwe ye so libi no mo won so we Sabbath for power Ghana mo ha se ya. Se edu omusa omuhumeda na ekamya kwese wofaka woye wodidi oso wotade na zo twa lo mfe nti ye pa so agyenche edifa humeda ne de meda ahwefo ase na ekia ye nsofo nso difo ntwi ekia mere obapa hana bebia obi anya menhyira no meso mede kakra maka ne se ye kan ya mesomo a eye adwuma ndise wona nti akwa asoro kra da humeda na wo kam ina ya adwuma nti en me de meni humeda sam kasa mesum awrade a meni da ya humeda ema me tambia mesum yame asa Yesu Kristo kra no nya humeda Yesu no humeda na da ben say he created 6 days and left one. Bible say Yankopon bo wiase ina no wi odeda ko juna amen say yehwe en Yesu Kristo na abakwasem a oba ye no da homeda na ayekan homeda na okwasa yale waso de oka asem bi kire falasifo no a ho take da homeda na ye Saturday no say we gina so de ye wo bibia nti da homeda no ho wontode and men fan say first na wontode ana first na wonye bibi but Yesu come yete ase say da homeda no we bie wonboa emu didi wonso wo didi nti da homeda no we oba na ebeka say efun yale ana ase achacha aye nechi no Saturday na Yesu sa ne yale enna ma falasifo no wo bufu ye manka wo pia Yesu ato amramo amra na ta manso but wo hwa Yesu ka se eye Abraham ba obo no fon na tumputrem nti esese ode no homeda no Saturday no osane yale nti me de meni homeda se me ye adwuma me kosom yame tambia me de bekwa kosom yame bibi wo ho wasame ye Sunday sei bibi wo ho wasame ya wasame ye me ntwan se day because what tie falasifo na wasam ne se ede bebre wo ho a wo betum wo de akwasa yale ana wo betum de ayese adwuma no ba da homeda no won fa nsa yale ba da homeda na nso ne Yesu
ɔde sa yale homeda na nso Yesu na mu kaka yame ase ɔte ase nti tumi no meme hu sɛ homeda ɛna hɔn a waagye atumi sɛ homeda yɛn den yɛn so skip ana bajo uhu oyi yankasa untuaka na so utualo efe mame first was won so sikim do si den utualo fe otu ofu usi den utualo fe wa mra usika no wonsom za udidi uye bibia all right se bia ye wo ba kama ya ate ase se bia ho da homeda no da de ne wo de asi ho se bia wo nko ba bia wo de ba soma awurade a ete ase betuma atran ya mefie aye ne ese se wo ye bia because that day ni ya da wo de asi ho se wo de ba soma awurade nti wo ma na ade bia metwentwa wa kwan mu wo day na wo de asi ho se wo de ba soma awurade no e ba jo ate ase but e ko ba ne se metran ya mefie na mbo makasa ya homeda nti no min yese enya atwom enya atwom da homeda no kra no boko no boni omo ye kra no edo so sin de na aka no ba jo ate ase aha nti me de to me mesum yame me gi yankopon di di Yesu enum asem di because Bible so obi nkwa agya ne nchen chese onam oni Kristo so nti nenum asem no na ye tumi emame nti se homeda no osa yale a me so kwan won ho se homeda no bibi papa bi wo ha maya mawrade a awasa meye wa asa ye ncho Bible say ye ni down ofan ye homeda oh Bible no de bia ni wa we quote say na me kire o say first no Moses mu no ode mbere bi ba nti na wosom Saturday na ye Saturday na wosom because Yesu yankopon ye adwuma yina no wie no that very day Saturday no na odi wie na odi dwena ho nti anu nti na ode som Saturday no Yesu odwin yankopon dwena ho Saturday nti that Saturday no na ho nso ode som awurade but what you see aha but aside on no yanso yes yankopon ayesom no so obi de Saturday asi ho a yanso ye de ayesom Sunday me nso me Sunday a mesom ne se yankopon ewu wasie no Sunday no sorry nti wa sorry Sunday dia mesom me de be hye na anionyam but what you see nti se me ewo mitiri mu se bia ende Sunday me nko ba bia ye matena ya me fie ma da awurade ase even ma ya so wie ma wie bibia no ma da na ase ma hye na anionyam me nko ba bia bibia ni ho amaye na matena ya me fie aya ma me personal homeda emame but what you see but me makasa me nso sike me yese ye wo mre bebre Christopher ya nkasa ye de akekere ya ho masesie no ebu aboye ye beye wo baby a ye be di mra ne so baby obi ani sorry baby obi wo dom wo no hu se o ye say but enkuku emu no me ye bi anye but what you see aha nti se o kasa homeda no onso sikem na chese wo de wo nchire mu a obi a odi homeda bi oso sikem bi ano azanfo anya no kre what you see aya azanfo Moses edu baby na ode ohye ahuehia na ode shamla what you see wo hwe Yesu Moses shamla so obi bo wasuma boni bi what you see aha Yesu so ba na o kan asemi first in Moses nemlo ohye se oba akobo adwaman a wonsi na abunkunu ana meboa fine Yesu ba no ozo obi bo wasuma dan afama no ye den ombo chese fachen but won kaza wozu abo wasum nti wo ka den afana ma na wabom wo de be che nipa no na wakọ baby se wode oba na oyo dwomambo ni wode ne ba no nti wo pa chese dan kofo na wasesa mo ba bebrebe wodidi oba na chi no obi ammo adwoma na bi obi abobi but wo hu no ono no wakoto no nkofo nsi yakoto oba epe wadwomambo so Moses cho se obi bu adwaman a yenkunu na ye de na aba wenim se ye betie ni awoso beka se wufu Moses ne de ne so a ukun nipa na wa ye bon na okọ hell what you say but Yesu ka se
ni on ye bone dan onto obo mo ba da ba no yesa yan Yesu no soso no so on soso no so ye kan nan adwensesa na odi wuro ba na adwem fiti that time na oba no di ne hu ina bu Awurade osom yame a wan kosa atebe ani mu biem na ohwa se wosi na abuku na nkambrenti we ku nimpa no wonbra nimpa no nya adwensesa obesesa but what you say Afful ni na eda so edi Moses mbraso yeah bebre di Moses mbraso okọ asol bebre wo mu a wodi Moses mbraso wo hwe Kristo Moses ebra Yankopon friend ya meka chensa ha ye konkron bia di una sempoboa enne bebre emfa mpoboa enkwa asol fie masori bakwa mi aha Yesu Kristo o shampaboa nne mpoboa npo lezi no digina pulpit o kan ya me ase what you say embre bia mpenefo no ebe hyehye ede to but ya Yesu no ba no ona na Yankopon nti emra na wa atro yina na nkasa no ho na efa nti emra bia ni ho ebe kyeche no but what you say aha emra bia ni ho ebe kyekere no nti mo no ba ye no na wo se ye hwe ho na Yesua no yese apam dada no yato akine yento nkine ni na Yesua ni na ye de bom because o se wa mba sai but obehye mu ma obehye ne ma nti ye kani na bom na hye yen so ma nti yenye bi ni ye jabi at mre bi wo ma ye nyina ye kase mbra no se ye bedi so a ye nyina no ye ntum Yankopon ba de na ode na humobro abaye han adomi se humobro ni ho na samra na na ye hwemu a pacho wonye obia what you say wonye obia because the Moses in kra na o sha mra no wonim ne la show mewie no Bible say Awurade kwaje Awurade de mredu ne man so on family na obai na ohun se Israelfo omo ebedi omoko abosom ba wa akoye ohoni na omosom no Abraham Moses kaza wa obedi Yankopon achi no bra monso abosom monso nko o mredu no so rohwe ho edu ne time Yankopon ka chense woni behu Kenya na ona nsi ho Moses wi senye ehumobra nka abofo no anuma ya ati ase nti ye won nioma bi o ma betum de wa nkasa wa hye samra ndasi ma futu amede ba ma Christopher ye ina ne se embre na edi awie no ncheche bebre ya dos but yan hwehwe ne ya no kore no amen yan hwehwe ne ya no kore no eno na ebetumi aboa ya me tumi ye din ame achi na ye din yi man hwe mra ho na som yame wo no kure mu medasi ese dase pastor for lafo ana achire na se wo ma yesi hu no ebo Sabbath we can say ho meta no ebisa fo ne ha ene ebisa da sada da o hwe attention ya ka